Yasan ehia nne behwe Segnali Indicazione questions ahodoɔ binom a yebetimi ehia wɔn ɛwɔ yɛn theory quiz no emu. Bɔmɔden sɛ wobɛgye brɛ na wo ne me asua abomu. Mɛmo wakwanya ɛmo watimi akyerɛ wadwen sɛ akwanya ne si a na mea me de ano yi a ɛsɛ fata ɛne nkyerɛkyerɛmu a ɛbata ho ɛde ama wo. Kae sɛ aha ɛyɛ Guida con teacher. Moma yɛn hyɛ aseɛ. Question number 1. Moma yentie. Il segnale raffigurato preavvisa una scuola elementare. Wano yi ene sei. Medase se woka se eye force a wotwa ade ntina eye force. O se saa san yi a eda ha yi a ye hwei. San we uhuna e pa kyerɛw se eye una scuola elementare. Dabi we enka eye scuola ho asɛm. Na de ka kyerɛw ne se eye attraversamento pedonale. Baby a enipa etwa ka kwan mu. Eno na yɛfrɛ no sɛ zebra crossing. Na saa zebra crossing no. Ɛhɔ pɛɛ no a ɛna saa sign we yɛde sie. Eno nti wohu a na kyerɛw sɛ manipa kwan ne wontwa kwan no mu. Moma yɛnkɔ nti false. Question 2. Moma yɛntie. Il segnale raffigurato è posto nelle vicinanze di un pronto soccorso. Wano yi ene sei. Meda wase se woka se force a watwa ade nti na force. Moma yɛhwɛ sign yi da ha yi o. Se wonim sign yi. Ai. Na question no kyerɛ yɛn sɛ saa sign yi yɛde si vicinanza di un pronto soccorso. Dabi yɛmfa men pronto soccorso. Na mmom no saa sign yi nneɛma mmienu deɛ wɔ soro ha yi ne deɛ wɔ fam. Deɛ wɔ so ya no kyerɛ sɛ aha parking space. Aha. A wo park wo car wi a na afi no asan abɛfa bus de akɔ baabi a wo pɛsɛ wo korɔ. Ɛno nti enya ade a yɛde si bɛn pronto soccorso. Moma yɛnkɔ. Question no anu yi no false. Question 3. Moma yɛntie. Il segnale raffigurato indica una strada sterrata. Wano yi ene sei. Meda wase sɛ woka sɛ anu yi no false a watwa ade nti na false. Moma yɛnhwɛ. Question we very very trickish. Ma menkyerɛ mu deɛ nti trickish. Deɛ tie ne sɛ ɔsɛ saa sign we yehu a kyerɛ yɛn sɛ una strada sterrata. We anya sterrata. Nemom no we strada statale. Statale. Sei ene atwa no. S-T-A-T-A-L-E. Strada statale. Enu nti wodi bitu keke. Ade a question no anu yi no false. Question 4. Moma yentie. Il segnale raffigurato preavvisa a destra un passaggio a livello senza barriere. Wano yi ene sei. Meda wase sa woka se false a watwa. An false. Ma menkyerɛ odi nti false. Moma yɛhwɛ san yɛ da ha yi o. Na san yɛ da ha yi we encroach bi. Na encroach no yehu sɛ 1 ofa nifa so a o kɔ centro ena osan kɔ stazione. Ena question no ka kyɛn sɛ il segnale raffigurato preavvisa a destra un passaggio a livello senza barriere. Debi emom sɛ aha stazione na train station. Nanso yɛka sɛ passaggio a livello na kyerɛ sɛ baabi a train kwan ebetwa car kwan mu ɛwɔ abra abaabi anya dai ɛna hɔ a ekloso no. Dabi we anya passaggio a livello senza barriere. Na we mbom stazione ferroviaria. Wate ase. Aha. Eno nti moma yenkɔi. Question no anu yi false. Question 5. Moma yentie. Il segnale raffigurato indica la possibilità di avere informazioni su alberghi e motel. Wano yi ene sei. Meda wase se woka sɛ vero watwa ade nti na vero. Mom yɛhwɛ sign yi a ɛda hɔ yi o. Sign no bia bi a 1 wobetimi anya information. Ɛna afi wobetimi so ansa onya ba bia bɛda titiri tourist. Ɛno nti wo tourist na so ohu saa sign yi a wobetimi akɔ hɔ akɔbusa information bi a wopɛ bi a afi nso wobetimi akɔbusa akɔpɛ ba bia bɛde wodi wuti ɛbɛtɔ. Ɛna question e ka kyerɛ sɛ wo saa sign we a avere aha possibilità di avere informazioni su alberghi e motelli. We no emano vero. Bisa sama ka ni nyina no verissimo. Wate ase. Eno nti true pa.
Question no, anu ye eye true. Mama yenkwai. Il segnale raffigurato obbliga a tornare indietro. Wanu ye ene say. Meda se woka se eye force a, watwa adenti na eye force. Yenhwe sign na eda ha na. Question no ese, il segnale raffigurato obbliga a tornare indietro. Na che se uhu sa san we eye wonhye so so bomodin se obede obesan wachi. Ai, dabi. Enye nhye se obesan wachi. Nemom we no eye deviation bi a aba eye adestra ha. Aha, because ekwan no ye enu nti omode deviation ekwan no yasesa no obetimi afa wonsa nifa so no akosi kwan ni mu ansa no akọ Novara untimi nko straight to Novara or so modern say obere obesesa kwan no na wakọ eye Novara enche se obetonare indietro enti question we no anu ye no eye false. Question 7 moma yentie. Il segnale raffigurato è posto all'inizio di una strada senza uscita per i veicoli. Wanu ye ene say. Medase se woka se anu ye no eye vera. Watwa. San ye da hoi ye fra no se strada senza uscita. Enu nti question no so ka che se we ye hu sa san we ye si eye inicio di una strada senza uscita per i veicoli. Ai eyampa eye senza uscita. Echre se sa bia ya ye de red akan no. Eho no ekwan no esi wo ho. Enu nti ebi ntu aso biomti ade a wo ye driver ni a wo ba Daniel ho ne hunu se ahase no ekwan no ebi enko bio. Enu nti de tie no anu ye eye vero. Question 8 moma yentie. Il segnale raffigurato indica un divieto di sosta per caravan e per i veicoli da campeggio. Wanu ye ene say. Medase se woka se eye force a otwa an eye force adintia sign we ye friend say eye campeggio ye friend say eye campeggio na question no say sa sign we kire yen say eye un divieto di sosta per eye caravan ananso say per veicoli di eye campeggio no we enye divieto di sosta ai nti bomoden se obeba class no abesua enema bebre e de aka ho e wa ha enu nti question we no anu ye eye false. Question 9 moma yentie. Il segnale raffigurato indica la possibilità a breve distanza di poter telefonare da un telefono pubblico. Wanu ye ene say. Medase se woka se eye vera watwa ai eye vero eye true pa. San ye da hai akire yen se aha eye bia ai bia wo ko anim kakra obehu eye telephone bia obetimi di aye call e di afre in case of any emergency bia enu nti eye telefono publico ai nti asem bia question no kan bia no eye vero pa eye vero enu nti bomodin na hye nso ai moma yenkoi. Question 10. Il segnale raffigurato indica officina di riparazione veicoli nelle vicinanze. Wanu ye ene say. Meda wase se woka se eye vero a watwa eye vero pa adenti na eye vero. Ehwe san ya eda ha ya ye se eye mechanica na che se baabi a wo de woka se ya bere obetimi di akomo ma ye ni ya ma. Ena question se ye hu san ya indicare che se eye una officina di riparazione veicoli. Ewo vicinanza che se ben enu nti eyampa saha eye officina bia ye de reparare eye de vehicles enu nti no se wo pemwa bia no a no abomodin no watu awura ho every so betimi aboa sa akwan so ema no eye de eye vero moma yenkwai. Il segnale raffigurato non vale per le biciclette e i ciclomotori. Wanu ye ene say. Medase se wo kan se eye force a watwa eye force adenti na eye force sign we ho asem de pa nanso de tie ne se question ne se sign we no eye ade a non vale per bicicletta ne eye ciclomotori dabi ciclomotori ene bicicletta nyina no sign we no ekoma won upenchechire mu a bomodern black class na menchire mu nchire medase moma yenko anu yie no eye de eye false. Question number 12. Il segnale raffigurato indica una strada riservata agli autobus. Wanu ye ene say. Meda wase
Sa woka se eye force a watwa hwe san ye da ha yi o. Question ne se yehu san yi a indicate se una strada reservata li autobus. Dabi enyes ekwan bi a ya reserve e de ama autobus. Nembom aha ye fermata a e de ma de autobus. Enu nti autobus aha no mo ye de omugina. Enu nti anu yi no eye de eye force. Moma yenkoi. Question 13. Il segnale raffigurato vale solo nelle ore notturne. Wanu yi ene sei. Medase se woka se eye force a watwa adentina eye force hwe san ye da ha yi o. Sa san yi nyina wopeni nchechire mu ya bra class na me nchechire mu nchire o. Na omo kire se sign no eye ade a vale solo eye notoni. Ye kai notoni kire sei e kire se enwumre. So enu nti eye ade a sa sign we no eye adwuma eye enwumre nko a anase enwumre nko a ene yidi so. So nanso dabi eye ade a ewo ho eye adwuma anopa daytime ene enwumre nyina baabia eye adwuma enti no pomoden na ehunu ne sa. Meda ase question no anu ye no eye force. Mama yenkoi question 14. Il segnale raffigurato indica che la strada è interrotta a causa di lavori in corso. Wanu ye ene sei. Meda wase sa woka se eye force a watwa mom ye hwe san yi din na menka ho asam nkyerɛw. Na question ne se yehu san yi a indicate kyerɛ yen se la strada è interrotta a causa di lavori in corso. Adentia ose eye saa ekwan we eye ade a bibi abesi kwan no because of say omo ye adwuma nti. What ya say nanso enye saa enete eye ekwan no bibia ni ho aba interrupt kwan no nemom eye saa san ye da hwe no eye cavia anase se sotto passaggio a ye de ye inversione di marcia ai boboden bra na menkyire bu nkyire oye meda wase enti mba question no anu ye no eye falso. Question 15 moma yenkwai. Il segnale raffigurato indica una strada interrotta per incidente stradale. Wanu ye ene sei. Ai bomodi na hwe eye interrotta ne ye pa ifisi asan so aba ha bio. Ye ka se interrotta ne je se ai provoca se om se interrupted. Ye se bibia be abe si kwan no bibia be hjem bibia be cross no. Aha. Na moma yankwa wose segnale no ye figurato no wose indica una strada interrotta per incidente stradale. Dabi sign we nya sa na eka. Na sign we kire yen se eye police phobia omoben eye police strada polizia wati ase polizia stradale womo omoben nti won se localita ena afa indriso ena afa omo telephone number enyina ubetimi anya nti no hwe na wuhuna ubetimi akọ omo address no ho anaso ubetimi afre womo in case of any emergency bia na omo timi aboawo enti ema anu ye no eye force pa. Okay. Question number 16. Moma yenko. Il segnale raffigurato consente il transito solo ai residenti. Wanu ye ene sei. Meda wase sa woka se eye force a watwa eye force adentina eye force. Ye hwe eye sa san yi a eda ha yi a mamenyi san no emra yi. Aha emra kese na ehwe ni ye. Na sa san yi a eda ha yi a ye huni no. Omo kire se eye ade a kasa betimi akọ eye saa direction yi eye kasa omote eye saa bia ho omo residence ewo ho dabi saa we ye no se eye ZTL ananso se zona traffico limitato na de ehye mfimfini eye deviato sign a kire se cars enko nanso no bibi nti yama akwanya ama permission ewo saa niema baako mienu miensan yi ene nan yi a ewo so yi se wo mo de omo betimi ayusu kwan no anu nti upenchechiremu yi a na waba class na afi no ya kiremu ede ya kirew an anu nti de atie no anu nti enya ade a omo wo residence wa hanko a eno betimi akọ tie omo wo residence wo timi kọ but enya omo nko a anu nti anu yi no eye force. Question number 17 moma yentie. Il segnale raffigurato indica agli autocarri la direzione per il centro cittadino. Wanu ye ene sei. Meda wase
sa woka se eye force a watwa adentina ye force mo mehwe sign ye da hoyi na sign me chide mu kakra de a kire wo eye sign yi ekoma cars mbienu a omoda so yi de di kan ye fe no se eye auto train no ena de toso enso ye auto articulato anase articulati na sa cars ahodo mmienu ena sign yi ekoma wo na we ye fe no se eye preavviso di deviazione consigliata. Enu nti eye deviation sign bia ya recommende edi ama eye autotraino ene articulati. Nebom no enye sedie question no kan. Enti anu ye no eye dey eye force. Moma yenkwai. Question number 18. Il segnale raffigurato è un preavviso di incrocio urbano. Wanu ye ene say. Meda se woka se a very big V which is vera. Dia no kre. Adentia. O se segnale raffigurato una preavviso di incrocio urbano. Incrocio urbano. Adentia incrocio urbano. If it's a background color no, white. Na white bia no a incrocio urbano. Enunti anu ye no vero verissimo. Question number 19. Il segnale raffigurato indica un senso unico frontale. Wanu ye ene say. Meda se sa woka se vera watwa. Adentina vero. Wohwe sign ye da ya obi beka se blue nti no obligo sign. There be we enye obligo sign. Na we no senso unico a ewo ye nim. Enu nti ni actually senso unico frontale. Jesa uko wani mu tenten so a kwan na ewo wani mu tenten so no de senso unico. Ekwan na ekọ ka bia ni ho efiri wani mbaere ebeba enu nti hye no nso sa we no anu ye vero. Moma yenkwai. Il segnale raffigurato fa parte dei segnali di precedenza. Wanu ye ene say. Meda se megidi se question we enam se wasua nti no o sere every se o se san ye da ho en fa parte di segnali precedenza. No. We enye part of precedenza sign. Nemum part of the indicazione. Sa. Enti indicazione sign. Segnale di indicazione. Nemum enye precedenza sedie. Question no dey chire no. Enunti false. Moma yenkwai. Il segnale raffigurato indica l'inizio di un'area pedonale. Wanu ye ene say. Meda se woka se force a wotwa adentina force. O se sa sign we hu a kire se aha ide initio area pedonale. Dabi wenye area pedonale. Nemom no we zona traffico limitato. Punto. Enti falso. Moma yankwai. Il segnale raffigurato si può trovare a completamento dei segnali di direzione. Wanu ye ene say. Meda se woka se vera watwa adentina vero. Ye tie se we a ye huni sign yi panel yi a ye huni no. Ade a strada comunale a de number 19. Na sa strada comunale ya ye huni no. Ye betimi sanso de segnali bia ma ye direction. De account bia yemfa a destra anase bia yemfa sinistra. Ewa abra pese ye fa strada comunale 19 so a ye befa. Enu nti question no ka kire yense yampa ye betimi de segnali bi aka ho a ebe completare de ye huni no. Vero pa verissimo. Enu nti oso hunu no sa. Question number 23 moma yenkwai. Il segnale raffigurato indica l'apertura di un impianto sciistico. Wanu ye ene say. Meda wase se woka se force a watwa san ye da hai ene asamo akwahye ne ka se impianto sciistico no ade a ene no enkokora san ye nim se ampa we snow tie o sa wo hye anase katena bia o sa wo hye wo tie ho ena afei ekwan na bie ede akọ ye de kọ stavio edunti wo de ma memfansi wo no ena afei no o ka che nse ye hu ana e kire yense ade a ya bie impianto sciistico dabi
impianto shoes to kocha say wana wo twi skate ni ade ewo eye snow mu ni ade no dabi wo twi no ice mu ni ade dabi enye saa kwa nti question no anu ye no eye force se woni mu a na abeka say eye vero okay mama yenko. Il segnale raffigurato consente di circolare a 160 km/h in tutte e 3 le corsie. Wanu yi ene say meda wase se woka say anu yi no eye force a wotwa eye de ntina eye force question ne say segnale raffigurato consenti hwe consenti eye de eye allowed ana se bia eye permit what you say se emma wo kwan se ye bibi na question ne say yehu saa san ye da ha yi no a eye ade a emma ye kwan se be chikurare eye 160 km/h ewo eye tuti eye kotsie no enyina eso dabi we ye kwan ye be fa so a ye be yusu eye kosie no so what you say ye kwan ye be fa so a ye be yusu kosie no a esan so wode eye autostrada no so ni mum no nye si ye be ko 160 km/h okonya ne hen minim ana munim se autostrada so kra no the limit ewo ho eno nti mama yenkwai question no eye force 25 mama yinti. Il segnale raffigurato si può trovare all'interno di un segnale di direzione o di bivio stradale. Wanu yi ene say meda wase se woka se eye vera watwa ade nti na eye vero ene say question is say yehu saa sign we na se eye panel ya yebetimi ehunu no ewo interno di un segnale di direzione ananse bivio stradale eyampa ada se yebetimi ehunu wo eye road junction bi so ananse bia eye incrocio bi so da eyampa yebetimi ehunu no ewo eye saa ekwan no so anu nti ema anu yie no eye de eye vero verissimo mama yankwai 26. Il segnale raffigurato è posto dietro i veicoli per indicarne la nazionalità. Wanu yie ene say medase sa woka se eye force a watwa adenti na eye force ye hwesan ye da ha yi a eye niema mienu de wosoro no ena afi de wofom no kire se eye aka 1 kilometer ni yaduru eye France a wono woka eye European Union ho nenso question no ka che yen se saa san we ye de boka bi to ma no kire yen eye oman kura ka no efirimu we eye force ye mfa mo eye ka bi ato saa san we ye mfa mo ka bi ato enunti ma no eye force pa eye falso okay enunti mama ye hunu no sa. Question number 27 mama yinti. Il segnale raffigurato indica il percorso degli autobus che hanno fermate nelle vicinanze. Wanu yi ene say meda wase se woka se eye force a watwa adenti na eye force wose si yehu saa san yi a eye buses eye bus eye ne stop ahodo a ewo kwan yi so da bi we enye fermata a edema autobus so ahu na we no kire yen se 1 me kire mu kakra bia wo firi ha na wo kɔ driver ni na wo duri ha na wo senka wo kɔ left nanso ekwan ni hɔ saa enu nti wo so wo kɔ na akɔ nwan ya nsa na watimi abefa eye wo left direction no a wo pese wo kɔ no enu nti de sign no kire ene question no ka no ensunsunye ewom enu nti ema no eye very very big force. Question 28 mama yintie. Il segnale raffigurato indica un distributore di carburante riservato solo ai veicoli alimentati a GPL. Wanu yi ene say medase se woka se anu yi no eye force a watwa adenti na eye force question no ensem o ka wo nyina no eye no kuro nanso solo ye ode ba hai ena mo se bibia adenti ya yehu saa san yi a ka kyensa ha eye bia ye ton fuel enu nti upese obu fuel gu ka mu a obetima ire akope bi ato nanso question ne se eye ba bi ye ton fuel de nanso eye solo kasa omu yusu eye GPL dabi so enu nti bomodin na channel so ne hunu se anu yi no eye de eye force. Question number 29 mama yintie.
Il segnale raffigurato preavvisa la direzione per un'area di rifornimento e sosta per mezzi pesanti. Wanu ye ene say. Yo, abusia for mama yehwe san ye da so ye. We eye direction bia eye obligatorio. Edema eye cars ahodo mienu efise kwan ye yeso adwuma. 1. Car di odi kan a wosoro no eye auto trainer. Ena afi we ni ye auto de articulati. Womo na obligatorio. Omo direction na yedi amom no nemo na nye sede question no ka no. Nti anu yi no false. Moma yenko question number 30. Il segnale raffigurato indica per ogni località il numero della strada da percorrere. Wanu yi ene say. Meda wase se wo ka se false a watwa an false adinti na false. Question ne say numbers a ehhehye we nyina cities no. Ena ahadie nso numbers ehhehye ho. No se city bia no wo number wo number o se wo fa so anase kwan number wo se wo fa enie. Dabi enya sa we ne nya kwan no number na emom we no distance aka na wo de adu city ho. Enu interference aka 180 kilometers. Bologna aka 285. Ena afi Milano nso aka 472. Okay. Enu nti hwene nso ne hunu se sei ena etie. Edu nti ema no force pa. Okay. Moma yem kwai. Meda wase midini bio Guida con teacher. Aha ena mede Italy driving school no me chire mu otwi kasemu ema onya ho ntiase. Bomoden se oba be ka me ho na afa yesuade ede abom. Dwumadie nyina no adom door to door ena asomasene. Frɛ wo mo na wo mo wa. Nyame ya adom ayebesan ehia na wotwe sende. Pia fa me number no wate ne frɛ me.